Hey, Papa. Abranti kwa. Ndiano ndiashini. Najia ndiano. Isiwe sabu somo. Ekwe mwombo. Ozo ayedi. Bangi manager no de roba ni chiriti. Ana ahwini je. Oboda. Najia na dia besi sabu somo ya. Asemuni. Abana. Lady en Ifu wani me. Apacho, adi ntino wana. Madam fu. Ena opeso do wara ntina bi ba. Apacho baba. Na se ye ni mu feli ntina, ama na sha adi. Ebesa. Oh, abranti weji eboni bi eni. Oh, ya bana so ne ho do kama. Enye wo fi ha ye tie ya do baba akopɛ. Ne ho do kama. Ade a mempen se obeba be fa akodan. Hey, you na to from. Ni pani na kasa. Abranti. Da bi mi se you na to from, nka se change you na. You to from. Then na se we botwe. So, yam pese chine bi na be ba fa akodan. Na ade ni be kofie. Na chiranko. Na firi nya kasa. Semu bi ati o. Ya ni wo firi nya kasa. Hey! Boy, yeah. Firi body ye. Let me can say we ati be kwa service na chi. Asemini. Wuni mo no pa. Mi wura wuni mo. Unka abranti. Mesi wuni mo na. Me kai ne papa. Nyewe ne brebi, we fly ya kwanso a, we di ya tem free ya ti so. Ko di ya na se. When na say dwan ho no. Ewiase ewodo. What? Ewiase ewodo. When hu sa breach liba. Wa be gina ha. Se be me na me nwo ade emma na be fa nwa. Abechire kwa de no ho fesa mo ku ya. Me na me nwo ade emma na be fa. Wa hu wiase so afa de wa hu se wiase ewodo. Awiase ewodo. Wa so mu pen ho. Wa so mu pen. Afia pa what me be mu pen. Who ba be didi matem. Abua. Wuni ma be fie me firi mu. Ha? Wuni be bia me firi. Wuni be bia. Wuni be bia. Na aba be didi me ma. Afia pa. Ai sa wa so me ba ni mu. Wa so me ba ni mu. Abua. O so mu pen. Won so mu pen. Won so wo to pen. O to pen. Abua to liwa. Me kan cho say. Sa tamana. Me munye woluma. Na me ye boxer. Oh, I got. Na me box ki. She. Se me nese de bise o. Wante o. Me na me kan na me box ki. Wante o ka. Me fancha. Pate mo ya. Na me kan papa na. Me bu se be my free. Uji mi. Me na botre. Wari pa. Ita. Me ba janja na betra. Oi, wari. Hey. Brate. Ya. Wa me na. Yo. Mira. So so me pejar mo fra.
Why? Me. Alexa. So now I'm not going my free. Akonya Who had a film? Akonya na fa na we so me so me pa ja abu Kwasi asema papa. Wo so papa fo bia ba fia. Mo ko fa sa kwasi ade we. E bia ba fie. Wo ko fa sa kwasi ade we. Wo he ni pa. Wo sa ni pam. Aya sa ni pam ti ade we ya. Wo ko fa ni ba he. Ha? o kan no titi ni ti. E ti ni pam kan ta fiti a. Wo ko fa ni ba fia he. E ti nka. Wo. Na pressure no ba Mr. Na se. Fena pressure na Mr. Ke di wo chia. Yeah.